August mu ho na wo se say minor season na akɔhye nsuto no bre na hya ase wo ho ebekɔ nanim kakra nti ene mesa akɔ bɛbɔ nkomo na ya hwɛ nsɛm a ɛkɔkɔ ene but before be hya se ke wo fie ha yɛmfa ɛyɛ nkomo hwetwe ne enhyɛhyɛ so na yehu ɛyɛ senia ɛyɛ nsɛm no etie sena nsɛm no etie sena ɛyɛ I know so omo anapai omo efemu kakra ɛna ɛyɛ openye kɛse no ɛyɛ openye kɛse no kɔ aha obɛkɔsie kakra good aha nti openye kɛse no yɛ na adwen sɛ omo na ɛyɛ UNEF ɛyɛ penyi ba ko kasa na UNEF penyi no ni position yɛ den okɔ omo department omo hwɛ environmental management na ɛhɔ no penyi no ɛwɔ okay ma yɛmbɔ nkomo kakra na Mr. Koko Francis Koko ewa ahoma no so da ko ba cho bia ko e de Francis Koko ba cho di ni yesen Daniel Owusu Koko papa odi e de dodo Koko ka Koko a se wo ba o Mr. Koko ya wa so ya be memu a se na odwuma tie no sa na wa wotie ayo ana opesa nke body ni sai okay Daniel Owusu Koko Buahin Koko aha okay good Chief Mate ya na dey see ya ena no betina how can wasem the Friday na ha ya come out say na okay there na ka Sunyani ya da ne heaven the South Friday na in short toy efa krono dodo ye mbrono dodo na afere na odwuma kan yi na ayekwa na dey na si ntia e ba sa wadaroma Osu majuma nyina ayekwa dia menti ase o wajuma eye dodo na ka ya ayekwa wadaroma ntia ya ayekwa ho yo o se nsuo no toye no nsuo no toye pa brichia no ede toye no ema be yiri wo mia de pre na se nsuo yiri so a etwene ma fi mia ede be gu ba bi a ye fa de se horum ye downstream no enti sa areas ni ba ko eye ba bi a Dr. Cheko in hospital no one the clinic no one the opposite as ya ye grades fufro e bi ho na se o force ro kra dia ya wo gas filling station bi jokuna gas filling station bi ho e bi an bi be boss e ma nto mo ho ni na omu dwane omu nim se gas pai dia niama efiri mu ba no doso na na shin kofo ti omu dwane otu fie kra o so ba mu ana de no sene yeah sana ekoye tina ama ehubua ato ehofo no so pa ba nyakopon adum so bia ensi na gata no so earlier no na yakoyi ase ni nyina with the help of Honorable Kubeji yene no ye ni nyina to de bikra ye nkoya na ono akasa frankrofo no makogina ho ye ase nyina ma kofo de always say organizer bi wo so ho say ababo sum ho ne adwuma na o ye no fakese no a kongurugura tais ni bia kongurugura ina se convert na se okay nchi ye ni nyina hwe se so vetimi afomu kama enti ambra break cost no se so to kakra bia na ya yakọ no akọ se enko factory bu bia na ya bo pa adom so we to aye no na gata na se da ho kama a bibia esi so na ebe sen no kwan di efa ase kama nti ya hye da nya problem dia wo ho ne ka ho bi o ne ye high court ani mo ho the high court ani mo no so to amu ni se dia esi ye ya gata no aya ye no fufuro abemu dada no wo ho ya se aye nienu a emu so pa e dia ba na so so yi fa ni nyina so sen fa ka kwan no so na
Nyankopɔn adom so yɛante sɛ nsuo no edi bɔne sɛ bi a ɛfa onipa anaasɛ bisa sɛ bibi saa si a menteyɛ de sɛ bi a akyire na bi a yɛbɛte ho bibia menim sɛ mo nsɛnkyerɛfoɔ deɛ sɛ moate bibi saa nso deɛ a na moaka akyerɛ me yɛn nso yɛante bibiara saa wɔ hɔ na deɛ ɛyɛɛ no sɛ ɛtwe nwira de gu kaa kwan no so nyinaa nti ɛno nso ɛna anɔpa yi yɛma yɛ sweepers na kɔprapra ho nyinaa yɛ hɔ te sɛdeɛ na ɛhɔ teɛ no nti nsuo no nkɔyɛ ama yɛ adwuma no ayɛ basaa nanso so mmoa ne mpaeɛ a mobɔ ma yɛn ɛne ahoɔden a yɛ laborers no sweepers no wɔ no nti no yɛde asɔwo saa problem no Yankopɔn mmoa so no sisi a yɛhyɛ dɛ ni problem biara ɛwɔ system Mr. Koko mami mbusa sɛ oka yɛnhwɛ ɛyɛ yi hɔ baabi a na wɔka court anim hɔ a mosusu sɛ anaasɛ mobie mu kɛseɛ ɛwɔ hɔ a na mo adwene ne sɛ anaasɛ mosusu sɛ yɛbie mu kɛseɛ ma daakye biara no nsuo kɛseɛ biara tɔ a yɛnya saa problem na nka ne yɛwɔ no but deɛ akɔyɛ no deɛ nti na saa haw no san so baa yɛbiem media odi fa ɛhɔ deɛ a yɛmɛtumi aka yɛ kitikiti sɛ me nyɛ urban roads engineer ɛna saa adwuma no so koraa no yɛde ma contract no fie nkran saa na urban roads engineers na ama yɛ so ate ɛyɛ municipal urban roads panyin anaasɛ regional for no regional urban roads engineer nobɛtumi afrɛ no bisa no ho asɛm kakra in any case no engineering work deɛ wode ba m'anim a nkyɛ sɛ deɛ ɔkraman ɛte sɛmina ho okay yɛdim deɛ ɛsɛ sɛ ɔde yɛ okay nti ɛno ne deɛ wɔmenam bɛbisa ho yɛnhwɛ ɛyɛ Melcom lane mu hɔ akɔsi ɛyɛ Stanbic ɛne twene amanfoɔ gata ne nyinaa yɛ ma ɛno nso bufa so ɛno sɛ no engineering work anaasɛ na ɛyɛ nwura ɛna ayɛ mu ma na nsu yɛbu afa so engineering work ɔhu sɛ ɛnonom no ɛna na mmiri bi atwam no ɛnkyɛɛ kora na late last year sɛ wotie sɛ na yɛka sɛ nka yɛde sɛ yɛban saa gates no mu na yɛma emu dɔ nsoso sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi agye nsuo no afiri hɔ nomaa de aba kɔɔto anim hɔ na I think sɛ na ɛyɛ contractor na yɛ hydrofoɔ na contract ne ɛkuro ma ɔmo release ama ɛsa contractor so wonim contractor yi deɛ ɛm sɛ wobɛtumi no no abɔ nkɔmmɔ paa nti saa nhyehyɛɛ no ba so deɛ a ɛneɛ ɛbɛma deɛ mohuyɛ no ɛbɛyɛ kakra bi sɛ saa drains na ɔmayɛ fi saa beaeɛ no ɔba no nyinaa no ɔhu sɛ ɔmo yɛ no na Sunyani yɛ ketewaa bi nti na drains no tumi ɛfa nsuo no a na saa bere na efi nea ahorow no ba ɛbɛfa hɔ no aba kɔɔto anim no na sɛ sɛ Sunyani emu atrɛ nipa pii nso so abam ɛna yɛayɛ drains ne nneɛma ɛte saa no so bebree nti ne nyinaa twe nsuo no fi area hɔ no a na ɛde aba abɛfa baabi a woka nti ehia sɛ yɛbae saa gata no mu ɛhyehyɛ no wɔ hɔ sa nanso ɛno deɛ mentumi nka ho asɛm pii nso ɛno so yɛ engineering work nti twene amanfoɔ na ɛnka na na woyɛ w'adwuma na mode ɛyɛ wone ɔmbrante ne sima na mo kyɛ sɛ moyi fi wɔ mu nyinaa no fi ne deɛ wode wosusu sɛ moyi ɛyɛ fi ne nyinaa firi gata nim deɛ aka no engineering works that's right ɔwo sɛ ne deɛ wɔ mu ne sɛ deɛ na ɔho sɛsi a na ano na meba mo no sɛ na meka ne bi sɛ waste management no ɛyɛ individual bi a wɔte Sunyani ɛsɛ wɔde no ho gyim wode hwɛ wɔnom a mo station bɛbɛfa twene amanfo akyiri hɔ nom ɛne ade nyinaa wɔn a wɔtontɔn drinks ne n'asefoɔ no wɔn ɛnom drinks nsuo ɛne n'asefoɔ a ekowie gata no nti nsuo tɔ na pie ne nyinaa ɛde akɔ akɔhyehyɛ saa convert na se wɔ twene amanfo ɛhɔ nom no nti sɛ yɛ saa na sɛ biribiara lɔko no wɔ kakra bi a ɛntumi nkɔ nti wahu berɛ a mebrɛ yɛ paa sɛ na metumi awie twene amanfo anim hɔ yɛbɛtwa aka kwan no mpo ansa na yɛtumi yɛ saa adwuma no nti ne nyinaa ne sɛ mo nso mokasa na moatu yɛnnuanom a motete kwan ho ne
obia individual bia what yamfo so na be ya so no nsuo and as a drink bia say drinks no different na ba yi saa de na se no me nua se wo ba be gina ho hwe pa se saa de no saa drinks na shi sha de na se a o wi be ko pa wow we ya container ka se 240 liter bins ya 12 meter cube container ya this is communities no wa ha de ehye gata na se no nko no ebe be se half ebe bro half kakra akwese ya yema well nipa na yes ade yo denti na se ba na sa li yesese ye opia ankrakwa bia no efanye hiasa gonum nsuo unum niema etete sa no a na wape dustbin de agum na wamaso e de ko ba bi esese odi kogu na so anya ne sa nam di gugata di mu a finally no ne ekowie no e ba re sa na obi na ne ho akire no se me ma anya me na se wo se me na mo frame yo na so nyem na me mum nsuo no ne niema etete sa no di gugata ya na mutu Mr. Okoye ye jamo wako na ohe eye construction amoye ewo eye Space FM ase ho na hu se contractor no adwuma oye na yes oye adwuma de ba nsuo no so ahyase wo futuo bi edema contractor no a gata no be ne ntem anase ebi amowo eye atwork measure bi amo put in place said that chi bia ye hu eye die si wo ho ni bi ma menim sɛ wafa hɔ bɛyɛ sɛ nakakra yi ni a nakakra specifically drains no deɛ ɛyɛ me sɛ yɛwie o wawia ne sa na nea me ka ne sɛ sisi a no nka yɛtumi katakata drains no so maa yɛ nea nka yɛpɛ na ɛde fa ne construction no deɛ aka yɛ kakra bi a asɛ ebe drain yɛ gu deɛ kwan na ɛsan kɔɔ New Town mu hɔ no drain na ɛwɔ hɔ dada na ɛno no emuso didi ɔmo ayɛ na ɔmo kɔ gyae gu saa drain mɛ hɔ kakra bi no na sɛ nka ɔmo de kyesɛ waawae hɔ nom na nsuo no de a yɛbɛtumi abɛgu mu yi a ɛno deɛ na nka mepɛ but me suggest sɛ this time no nka yɛyɛ drain biara yɛnkata drains no so nyɛ saa nnɛkyi a ɛnenam kaa kwan no ho no nnɛkyi no bɛba abɛgu drain no mu yeah, just so yɛpɛ nipa na ɔmako yi nɛteɛ no afiri sɛ yɛntumi anyi a ɛno so kɔfa samfoforɔ aba nti mafotu a mewɔ no no sɛ nenim sɛdeɛ contract no mu nsɛm teɛ nanso nka yɛkɔtakata so ma yɛni a ɛnka mepɛ okay Mr. Daniel Owusu Koko yɛbɛda sisi a wɔsɛ nyɛ kɔkɔ Owusu Koko wode tisɛ bo a kɔkɔ Owusu Koko chief yɛbɛda asi bebree Mesme da mo sipa ye be bon komo at the right time because akọ na ote ne nka no o say nenu de dwuma de dodo na waye na de akoye ne say sisi ase ne urban roads for na eduro mo so a na so kaya eye tama na ye wo fie ne ho a na ye ka bibia fa eye ekwan akapaka etwe mu a na next phase na kapaka be take ne free eye Mekom junction ho ekosi ebefa high court enim ho asanso connect gata na tumu besi ne kapake mba site ena eye hydro fo panyin ne bon komo no na hydro panyin ne say asat 2020 na ese contractor eba site na anka owura eye Mekom ene Stanbic na wa twa sa kwan na eda twene amanfo mfimfi ho no besi ne se the hydro panyin no so oboa wo se yampa wo besi ne contractor kro no emaye nti bisa ko de so no de ye ba sanitation e gata mu yi no mo yi ni wa ye na dwuma de aka no Mr. Saba ene regional urban roads panyin dwuma eno mo hese ye kwa mo beda ho ansa na flood ho sensem no esu otwa aya mamina na me chetifo so hwe sadie yesia technically otimu say it's not much based on sanitation though sanitation so a key role I will say play but so hwe they know yampanyu form wa engineer is aware Mr. Saba is aware all those that stakeholders also muhwe ma sadie we kono omu nyina ntimi ka chem say omu nim say sadie we will happen
because they know said the contract was in phases. Kapake enya the phase 1 of that contract. Yeah. And sometimes you know, oblemu kapake bibra. And sometimes ye bibri. Yeah. Because social inconvenience ya during kapake time or ye jumano or the course yet before. Yeah. Edu baby ambulance ba. Na ye for be say eko Agia, Confanocha, Seke Befa straight, no, Etimi first straight beam. I was a Befa Yechia, Confa Viari, as I do a Timesiquem. Look at the inconveniences and echoes to trafficker, unnecessary trafficker, not easy. All in the name of say, yes, sir, Beya, Yehusa, and Ye. But yeah, it's even worse. And I said, the new woman to cry with them, person may Israel for but may. Seneke wo Missouri no cry danger anya hwe yedidi na ka ye far better. Yeah, because edwuma na oro akapake be ye no still as a problem no ho. That so say cry times 2. Because yembie tokro yembie ye gates nim. Exactly. Yembie gates kapake dey na edwuma wi. Aye na edwuma wi. Sene ye gates na be join na e be mu no. Sa gates yembie mu. Internet say yeah. So if engineer Bano Beka say the contractor of phase 1, then I'll be so shocked. Just say engineer say the mark contract we are more as engineers now more oversight responsibility no more certify say indeed contracts now but the money pardon and they are certified in South Africa. Now the then regional minister on a municipal chief executive and obetwa so free ama could be riches in time and also kwanya kapake e fa so ye kwan na regional minister e ko gina home e pa de no to maka say indeed ye wie no na ye say the phase 2 are link from Melcom Hodma ko sign some containers so say munyi free because say they be buy gates. What happened to that contract no? Okay. Man yeah. So some maybe say regional engineer, municipal engineer say, what are they doing? They don't know. I don't know because way a monum sem. Monim says a kapake, a jumano, na se mo be phase 2 ni mo way now by a shoddy wet, a irrelevant. And for so bien so a taxpayers money and time na more wasting. So what is Mr. Sabaya and his people doing? I don't know where I am Mr. Nelson and Mr. Saba. Yes, you're Nelson is Saba. Yeah, Nelson, the regional boss, no, Urban Rose, regional boss, and a Saba, a municipal. Nana for 5 minutes and from away. That's the boss. Yeah. When you be this will catch him. The air costing I am Mr. Saba. I am Nelson. Lack of customs. Then I'll patch a lot of customs. Then I'll patch. Corona etimono. Manager Crono Wura. You know, say Crono Wura. Crono was assassin would deal. Assassin would to me. Manager only be. This will catch him. Malcolm, baby, a Malcolm Warner. Mabako some train say. Now you sue. Nobody dear chairman, no sense so. And the man can send my young sema, Yabakosem. No way in shoe. No way in shoe. A free farmer's house, a won't be see bang and I or on the same. Chunaman for Stambik. A won't come here come. Echo see High Court. But what I say, Echo see Silver House. Yeah. What I say, yeah. And when you nane in shoe. Now sooner than that, nay and sue a Musomono. The time of Musi Roman for a Sunday. Father be. Yeah. Nobody did any mere. Woman, a young man, any money. I don't know, Pamun soon if you and the cock crack of you. Dabby, yes, I'm found crack of you. I'm a Pamun soon if you honor. A mamma saw Moyano, woman yet. But it's a Tiabaco Sama catcher and say, any a dear beyond Bayan who be ano. So man consort to Nanum, a man and man conco gunsa. Opa, si Jericho first you. Oh, hey. Bosu kura petia. Meko hono be yema enu nim contractors no so aba Ghana ha sei no ade contractors e basu nyan so no wo mu muade na adentina wakasa oba no anu se wakwaje ne contractor firi nkran ote hwa de sunyan hene be hwe ne se ayi contractor ne de ne tu sababe guo gbe no de asoye den e bobbo from typical example eye kapake sa gata bi no chamber hall bi na oye no ayi high court ani mu ho no yeah unim say
o 15 year kwaje ne contract ne free nkran no wan kwa himfie o o 15 year no de asoko bo fom o de asoko bo fom a oye kwan no oye duru ba bi a afei machine ntimi otimi tutu a baba no na machine na san den akata opa mo freka pake o kina mu musa ansana na also tutua na yes enim se no tutua na machine na bia na machine bi ebu na machine na bu baba du ba bi so no to machine papa we say enya machine papa se mo ba say no hydro so bia be serve the people said your can ebre bia na poku kan asem say ye leaders are emergency thinkers ebi enso into the spiritualities in ye enso say yen enso ne ye enso ne man ya nyen amensu I believe in customs said your poku kan but so we customs any amamre ne tradition na wonyansa wonim se sabi nyansa nyame dia mawo no wan fa anya adwuma why phase 1 na anya phase 2 a phase 2 no kra ye nwo mponi akodunsa na kwatabisa oboko mo ma mponi akodunsa manager wan na menyansa sino hydro for ne de omo kwa ahemfie me si sino hydro for kwa ahemfie yeah nti contractors Berlin top ho no China for de omo je sa anwumen di what I say yeah because I want to believe in tradition any contractors ni nyina na emu ade me si contractors ni binom typical example aye kapake unim oye asade na afede ensuo no bufu ye na ode ne machine bo for na di gbe na bu na bobo mama ne nam kan say wo ba re wo kwa ahemfie wo nkwa ahemfie yengu nsa ho ade no so abaye no wo baye for sunyaman wangu nsa ansana na na kwa kusa aben sunyan hene esoma no mane ene na den konte hene wo mo ekokọ frɛ say wo ba ahemfie ansana oba ahemfie ansana wo ma na kwan dem akwakogu nsa ho we den konte hene ene now na kwa kusa aben so ade no beti mebu omu ye pe chire be Pamford madamfo aro ejiri a ho odi kasejanfo ayi no mu ye sa kasejanfo ni nyoma no mu ye no sa ku vetne show me say up to now omo entimamu omu ye foforo fe na say o da minyo poku da minyo na meka o me manager da me patch ni say contractors na de contract mo mu okurum ha say no so wo ba wo mu kwa himfi o mu we CCTV camera mu si okurum ha say no binom majority of them especially those that come in Sunyani CCTV camera mo ye na okurum ha say no CCTV camera no anajo eye adwuma o anajo no so eye adwuma no ensu e wo okurum ha nyina sora na de nante. And some of them so ni bi wo hwa yesom wo mo na on penny nakedness. O fiti ya o the CCTV camera bebo ho. O de be si na sase so. Enti sa esese nsuo no bo sunyan ho ban on some nema bi kura na. Ontimi nya kotoku because o de aso no bebo fom no. Wan kan kire esase no. Bo so mbu okurum ha sei. Ya fra na asuo sirifi. Ne wo kotoku nso. Ade wo kotoku ho. Kurom ha bo so no. And na wo ayi children's park no. Kurom ha bosom no on the children's park na on the book kurom ha nyina ho ban what I say ni nua ene ayi agei no so na wo ba bi awifo ne tena wo zongo so ha no ba bi awifo ne tena ya kan asuo bi na wo fa na asuo agei ni the whole bunahafo wo pensuo na ni edin pa esansuo no wo ye project no asase so a on kan kire no na nyansa be nkra na ode be mawo te se de ayi nyansa be na ode be mawo na ode support na ode ya de papa wo de kapake aye spiritualities ne eye sebi nkra se ni nyina no we de wadaroma ene eye krase to a okọ ni nyina de mpese me che no eye krase to a na okọ we nkra se sem me customized krase to eye nkra se sem yes ene krase to a okọ nyina ekofa news ni ba ni nyina no ede spiritualities na wadaroma yen fan 7:30 ko okay na de boy mu ye aha na one eye sebe esirifu mu shia de mo kan nyina orobeti dia sifia oh yes ya ko Sompa news already bro I go find news at 6 from Abuja Bodi ya de na sebe ma